Abusia yɛmo akɔ aba de ba NYANSAPO TV so sabe sɛde da bia yɛ kase titi yamamre ni amane ne na amafo no yɛ de egu baabi ana broni die ane akwakofa yɛ wona ne bebre hɔ a yɛ ka ho asɛm a yɛnim de kyerɛ yɛdi na yɛ wona miensa na pon miensa wɔ asantemam ha na saka mam ha titru ni asanteman yɛ fa saa na yi yɛ mfa ni abrokra nanso so ene na amafo no wo ka kora obenim sɛ ɛyɛ abosomsɛm ɛyɛ sɛbie son hwinim nananom na so ene oduma kuma daroma ye nana Okofo Pomaa na daroma ogusu se ono di Asante amamre eni abakwasem o ma na nyira na emom kirima eba ezubehu sede esese obia hu fizempanyi se sebie son se o ma we fi ukrom hia ben a aya awira e wodwabo ase enu titi ena ama NYANSAPO TV ye dia to ye se amamre ni amane be yira de e be koso a ni ama ya hwefo ani omo mutie ehu sede be ya ya mamre ene amane ene me amedi dwumadi ho cha medin ede nana jamfi adutu metinam ede ama me nua ba aye obapa se wampa afo braketu ene wotie ne nachi kakrantie ene metinam na me de ama na makọ me nana Okofo Pomaa nche ne na kwọcha ase edi nkomo ne nkomo no panyisi asem tra ada paso yebesi ho abrakutiri adwetwe sebe se wo anam no ene se sa ada ye kan se Awukudae fofie ena kwasi de sen ene ho asamti ene ye nana Okofo Pomaa wa ha nti be kwa ne nchen na ena koma na kwaba ye na hyase efiro nana me wa kwaba ya eburu je so duma kuma da roma ho ye Nyankopon tumi eye yo ye be ka se ye be fa kwenye so ada wase se de wo se ya mamre ni amane no o ma ne nyina ne mu be koso ase obeboa na ye jirima ehu ma me hya hye mfiri eye Awukudae anase eda kan se kuda paku sen ene sitie se na be ma ya hwefo ehu se Awukudae anase kuda paku ehu asem te se me da wase se Asante amamre no ya ayira nchirema no obi kura ho na akoka kuda paku ya wonte ase Awukudae impo nye nipa ni nyina anenim na me akwafa nsa asa abosomsem ne eniyema bi a enye nanso nya niyema a enye na nanom yewe nyina de bo ye man ho ban e ma Asante man ekọ anim enti na dai me pese etiefo eni ahwefo nyina edi ani fam yese wodi waso tie na ado ani fam enye yani han nwen yaso na yemfantie Asante asem Awukudae no eye dapon ema Asante man ye nananom etena asehye wo man no emra yesi amamre ye hyehyɛ ya amamre no eye da edimu ena akwasidae soso eno nso ye ahote eda ene fofie no eye da ye di siesie ye ho ede twen akwasidae enti Awukudae ni mu nsam ne se kane no Awukudae kura de eduru ho ayesi damu asi obia enko baabia obia yedin yenko afuom se Awukudae ni beduru ho a se nsuye na abekọ a ubekọ wunsuye se de be ya ade echi a wunsi be ye obi bia benada se de ade echi ukuada a onko baabia ukuada no demu asi a kire se Asante saa bra no ne nananom hia adwendwene yensem a emu oduro paa ho yensese obi firi baabia betibie kane no ye kasa mpaninsem a nananom mpanimfo ene tenase ene ayenhyehyeye ni akire afoforo soso a ye ba akire mpanyin no se mpanyin ni suo ti mpanimpa no de wo mu no asua no saa dai ene wo mu soso ede ebe kire wo mu so aye saa ba akire no hyehyɛ se Asante amamre ye wa ahenie ena ahenie num ye wo chiame ye wo bonkom hene ye wo nifa hene ye wo kontre hene ene ye wo jaase hene
na chese wo mu akyerɛkyerɛ mu akwamu hene sana hene wo mu akyerɛkyerɛ wo ni nyina ama yehunu wo bia de wɔyɛ na dwuma wɔyɛ akonnwa no so sɛ wɔyɛ jaase no jaase asɛde a wɔyɛ ɛno ɛne yɛ kyerɛkyerɛ na wo a wo bedi saa akonnwa no so no ya kyerɛ wo wanamontuo ya se akonnwa se bench fan sa akonnwa tene won tena so ɛna so ya abrante a won tonte se aguro bi na wo ho ne bo mrani bi a so be di akonnwa ni bi a ye sa abre za ada no ye kyerɛ wo ne ma so ya abrante na se bi a obedi udi akonnwa mane ye ya ni ma bi wo a wo ya enye ye agudi bi wo ho ma ofefo odi a wontimi nko ni bi sa abre no ye ni frɛ so wi obi a udi akonnwa a wo ni frɛ woni ayensi woni obi ni ayensi ɛna mpanin se si wokyia me wo pata abontentokwa a wo buada wuti yowie a entumi ka nkɔhɔ kɔhɔ sɛ die ne yeye oyɛ panyini enti wo nkɔhɔ ni ya kyerɛ wo saa ne yema nyina tini na ya na Awukudae no na nananom de hyia Awukudae no yesi yesi ena de demu asi ayi amamre ni amane saa wo sɛ ɛda wukuada ɛyɛ na awɔtwe nsinfini so what ya say na awɔtwe no nsinfini ni wukuada sɛ wo hyɛ ase a sɛ ya wada efiara memenda kwasiara edwoada ebranda so de start efiara efiara memenda kwasiara me yensa wo ho edwoada ebranda ya wada so hye ho na kyese wukuada no eye nani mfimfini edani nyina no ne ye mfimfini enti no ne yesi damu esi edani nyina mu ya no esi ha enti obi a mfa nkɔ baabia yedi sua amamre man no mra ye ka amamra ase ye no wo man ne mra yedi tete ye nkwala emrante ye braw said ye be ya ade bi wo ho a wo nkɔ ho ene mabaawa enso saa ade bi wo ho a wo nkɔ ho e hai ni ye kyerɛ wo sɛ enkɔfo obi ye so di akonnwa ne ye a enkɔfo obi ye bɔne krono ene se subambɔne bia ade bi betimi de dam ne keka ya ba wudi hu bia emfa ho ko enti sɛ damu ne si a enu ne kuwi da pa ekuyo no na mi sɛ we sɛ eduru so sɛ nananom ya amamre ne amane sɛ anopa no nananom koya amamre enu nti na me kyerɛ sɛ damu na si wo bie mpie je sɛ nananom ekoye mkonwa so ni kane ana abosom wo no sɛ konfo a wo kɔ no bosom so nananom so koye mkonwa so akoye enyankum mefa nse amamre yakoye amamre egu nsa se wodwa na ebeku na ekum nwan ni nkosua de ade eno no ye de bo man no ho ban be kanche di kurumu ni nyina se santeman a ye de santeman nyina ahyem abompaye esi ye yi apaye tinana no yi apaye ni wi a na afei enimu atitire no aduane a ye be ye nkonwa aduane efie ho na kire sɛ obia de bi akana no afei na ne ye betu ye nkwada afo e de ya hye amamra nu amemu aye du na wahun sɛ wo ye santini ba asante amamre ni na kire sɛ Awukudae no ene saa niema ye asese nkofo ya da ne sɛ ya abosom sem eye bɔne no sɛ nananom de ye niema pa nkasa niema papa na boa wo man no enu nti ene ne kane no emrante ne maba wa nyina wo bia wa aso wo bia wa ani wo bia ni wo de edari tiri mo yɛ sɛ wo de bɔne bra be cho sɛ wo ya abrante wo nuru sɛ wo wade a tena wo ho ase mpepere wo ho enkɔfo wo ba enkɔfa asodie bi emeto ho so
ɛna ɔbaa so wososo wonuru sɛ wo wade yenyi wo bradie enwuru wonyi wonkyerɛ wososo nkɔgoro mɛmagoro sɛ wokɔgoro mɛmagoro na so wokɔfa emprawani sɛ bia yeye wukyiribra tete hɔ no yɛsi yɛbɛyɛ wukyiribra enti sɛ akyiribra no wo bɛɛma kora wo no ɔbaa no nyɛmoyɛ no mo mienu nyinaa na yɛyɛ mu kyiribra no kyiribra no yɛde mu bɛsi abɔnten ama obi a bɛhwɛ mo awie mu tire ho yɛbɛpɛda ne akɔ enu enti yɛnwi ade kane no na mewɔ kuro bi so me kurom yaakye eduru abrada da pa na ade bɛkye na Awukudae bɛti sɛ ahomakye no ti sɛ yɛsi ntwene so yɛsi atumpan so yɛsi atum ene wonti biem na mamembusa wo yɛahemfo no amammerɛ ne amanneɛ no wɔn wura na afi ana sɛbiam so sua no mu nsua no mabedi akwanya nti ama sese saa ne ma ne nyinaa ira ene wonti baabia sɛ ebeduru Awukudae na homakye yɛsi atumpan so baabia ka ne tese ne kora bi kora sɛ nyɛ Awukudae na to sɛ yɛsi atumpan so a bibisi a enti obi ahɛ baabia no wɔ ba sɛ ne wo bu kɔ afuo mu no sɛ yɛte sɛ yɛsi atumpan so pɛ obi a bɛba fi sɛ bibi asifie nanso ne yɛnti atumpan no kora menim sɛ ahemfie no ebi wɔ hɔ dia atumpan no kora ne yɛhunu mpo ɛna na mbɛ bisa sɛ sɛbi yɛahemfo no sua no mu nsua ana sɛ ɛnɛ no ewiase na sa kodu baabi ama yɛde na gu hɔ nom yɛahenie no kora sɛ firi yɛ nananom atete ahenie num ɛfa baabi foforo ne sɛ yɛahenie aka kakra bi nanke akɔda na borɔfo de me ka sɛ biribi ahemfie na otimfo ɔtenase a ɔbɛka nsɛm watenase ne mpanyimfo nyinaa tenase awie krachi bae a ɔsɛ krataa no kora asɛm ne wɔ mu ne wira fi wagya no hɔ ɔhunu krataa no ɛhɔ no otimfo kasaeɛ na na sɛ tutu ya wɔkasaeɛ sɛ mohu kane no na nananom de akyia me ɛne di asɛm ɛne di ahene ɛnɛ yɛatwene nyinaa gu ne akɔfa akrachefoɔ ne nkrataa ɛne yɛ hunu amane na sɛ kyia me bɛtena hɔ na asɛm ne da n'anim ɛne wo bɛyi ato m'anim a ɛbɛyɛ dɛ waka sɛ wagya no fie ɛnɛ yɛde ayɛ akrachesɛm ɛna sɛ ɛbɔ wɔ ma yi o nti nana wadaro ma sɛ de me bisa sɛ yɛahemfo sɛ de bɛyɛ sɛ nna kakra ni ɛyɛ ɔpemsoɔ odi ne mfie aduonu mmienu afedida no n'ani bere kan ya sɛ nkonwa a wɔn ɛsɛ sɛ wɔn die akrachesɛm ɛne wɔn a ebi kura ɛna ma akrachesɛm yɛ de nti ɔmɛho na wɔde sika ne akrachesɛm aba abɛgye wagye awie no wɔnim sɛ asase watɔn ɔsa da ne men pa foforo ma yɛ sɛ wɔhene si n'ani abere sɛ wa ɔbɛyɛ saa de no na ɛbɛba n'anim no ɔsɛ wɔno wo saa wɔhene no ɔba n'anim a mekae ada wɔgye akyɛmfoɔ Kwame Akwawu a ɛyɛ NYANSAPO hene wɔgye n'akonnwa no ɔka kyerɛ sɛ wo se madamfo ne wo nti wo yɛ ade na me kapra wo ntie mini ne adamfo menye adamfo madamfo ane sikadwa nti sɛ wo se wo yɛ wɔhene wo yɛ kɔkɔbɔ na anu ya na ɔde ma ɛyɛ na hemfo atwa ne ho asia sɛ wo a wonim na ɔbɛto asase ama obi sɛ beduru n'anim a ɔbɛsɔle apagya ne ho wɔ saa nneɛma na ekoso na ma yensa mra se de wa ma yehu se Awukudae no se eda we ni wo mu no sima kakra bi fa futu kakra ma ya hemfo asese o mo so saa de no so sese eno na ma no nda so se wetimfo kan se kane na nananom de akyia me ne di ahene enne ya dane ama akrachefo ena aye nkrata asem ena ebo wo meyi na empanyimfo se we wire fi na wo sa akɔfa yɛnti ɛna ihemfo no ayɛ ayaba no afutu a me wa me de bɛma wo mu a ne sɛ wo bɛtena akonnwa so a wonnim mpanin nsɛm koraa mia wani ne pɛ obi na wɔnkyerɛ wo mpanin nsɛm abakɔsɛm de wodidi akonnwa a ɛyɛ yie akonnwa nyɛ krachesɛm ɛna enya ahoprapra ɛna enya apobɔ ɛne adufurupɛ enya mfumunie ɛwɔ akonnwadie ho
ɛna asem da ho so ne sɛ ɛnɛ so wahene bi wɔ hɔ na akonwa bi hɛ nase a akonwa no tɔ a wɔhwehwɛ die wɔ no wɔ si wodie wɔhwehwɛ akonwa no ne wura so obi wɔ sika so ɔyɛ krache so ɔyɛ nadamfo no atom akonwa no ɔde ama no wɔbɛtena so a wɔnim ama mmerɛ bia minnim wahene bi mintibi mo kuro ne din mo ne din obedi akonwa wie sei twan ne wɔfa na yire ne ho pre ya aduedue ya nya wo mu akonwa na wɔde ne wɔfa ase isi so wɔtena so wie ye no wɔnya hwee wɔ abusua no mu ana kuro mu ahemfo bi sɛ de yɛ kan wɔkɔ asɔle ɛno nti eduru ade no ne ebi wo nsa na sɛ wunim sɛ yɛse yɛ ne akorɔkorɔ nka yɛmfana ya ne yɛ wunim sɛ wo nkogu nsa akonwa no a wɔkɔtena so no yɛgu nsa na akɔpɛ de wɔ ɛno ne yɛde aya abɛsi sɛ wo abɛto ensu a yɛnom no yɛkɔtoto nso awu nsu a yɛnwum nam yɛntom nso saa enti no sɛ wuntime nwie de a ɛmfa wo se nkyɛ ɛnam a wonwie no yɛmfa yɛ se nkyɛ enye wadwene sa akonwa de obeba abedi ne ho amamre de wonye eno na ese wo meyi right abusua wo hwe NYANSAPO TV ene Okofo Pomaa ma yehu Awukudae ye kan kuda pa ku se ene pa ne wom ena na nanom de ye niema de boa ema mrantie a afi no mu siso a wa odi akonwa ne bieyeye yeti ha ene ho fade de ti ho ya ene me mefre sika na Asante de nenti ama ye ho fade me mefre sika kenta nana nso afira brisi kuntunkuni no ni nyina ne se ye me wahu se ye fira saa kentei ebra sabia son ye wani giemu a titiriw pa ne akwaside na ya ye ta fira saa kentei ni fufuo de kokosom na ye wo Awukudae nso a ye sanso kuntunkuni ade kuntunkuni de wo ho ya no de duru a kuntunkuni ko a ene frenti ye me wahu se amamre ne amane na ye kire wo no ye mo hu se ye ho fade kra no saa da ya ye di ye duru ha ye kire ni atade bia na ye hye de ko ba bia ye wontoma bi wo a wo fira a ne mpabo asese wo hye kra wo hu se wo wura hemfe bi etimi kire wudua ye wo da bi wo ho no ma Asante amamrem Asante mem ha ye ntoma bi wo ha ye mfira emfa nkwa ahemfie ni nyina no ene ni nyina ya to agu enana me hu se kane no Awukudae nanano mu hia de boa ama yetimi de hwehwe saa ne ma we nyina boa ye na amafo ne mrantie na omo ba na omo ba be simpanyi na se de be ya mpanyi nso kwa omo so bitima ba beto aso ye de Awukudae ehun komoyi ebesi ya na ene na ahome so na bresem ye be san so mo hu fofie eno so de ne de ye ne kom ne wi a ya san so de akoside ato awo so ye twa ye ho abasisi a